It's a trade ana and 9 woman no mujina ho bra no collapse no say dey no de ball wo ho na ma wo se ni nsu tu ye no me howe obi anso anka hwe ankyerɛw okay awia bremu udin the doctor ansa donko Shelty Dr. Ansa Donko Shelty owo ejoso abayar sabia ena Madam Ruth also oye hospital secretary ewo ejoso aban ayar sabia ena wie ye chiamo ohwe sa mrante na eye tramo ni wi boys eye bia sala me ho wo woni wi no montia wo fo ni provide wo moma ana me amuso je so munya boys na anga sa chiom okay mate Dr. Xavier woda Xavier Foods ano ona ade Xavier Foods agenkwa aduane no aba awia bremu Dr. Xavier ye chiachia wo aduane we na aba Ghana dwaso ama sesei amanfo enye anigye na 9698 capsule sonso ebi wo ho ya eno de enemu yade ho adwuma na eye sabre enemu yade abechew ma wo ho ana emoja frifiri ubemamu ana ubemu ba wo ho ana sensu boni bi enka wo mu pie firi ubemamu ana ubemu ba ni nyina enye enhye kran competitive obi ka B2 mixture ne capsules ni binom ena tete obi ka garlic bitters and capsules no ende yi fin oyi obi a asthma wo so mojabroso esichire yade high blood pressure no oho ya unipaduam kura san yo tititi nom ne ade o padura abenum ma boost we immune system a ayetitu obi ka B2 mixture and the capsules baby eto no bi awuram de open bodin your number is 0243 975628 fresa number we na ya newo enkasa enipa din samone se obi akọ ahohiahiam enti enemre nkwada obehwe 24 18 20 na oboda ho omunkwa de ne wo mu different caption. What a shock. Gone too soon. Where we meet you again. Even so crane de. Huh? Painful exit. Oba de bi brofo na ya omkekan kura bi na de. Say that's what can nyina. Makani nyina. What can nyina. Makani nyina de no kra. Oh. Na wonu mo tetare dan ho. San kwase asem ene san samoni we yanti o. Na wi nom ene tramo no. Oya kwada ketwa. Wabobɔ bi enti oba wo panyini kura na ni de enkane ne yede man panyinfo no enini mu bio bi na yikɔ tramo ne de kɔ enti wo wu panyina hey na wo se lie be ono akwada na ibusa wo panyini ne se lie be yo enti so ofa ba na wo panyini no de bɛbɔ wo a ɔde bɛbɔ wo prawo obekun ebia ne se nkwada nketenkete 1819 yesi bi kura wo SS betumi afa ba akogina panyini ete sɛ so e de abona tietia na tutu ne se esi anese abofo mienu no a obetumi de aye ne lie bia no wo madwiragu doctor fo sɛ yesi enye ya na de ekura ye hu yentumi mfantua ho se yesi a enye ye sɛ bia ye person ni bi ne de yesi a enye ya na okay meba Dr. Dawood abedu sabre ya ye kasai enti momma ye ne Dr. Dawood emo enkomo na yeba pe a abedwafo ebewura ensemi emu Dr. Dawood akwaba ya akra opanyini na mpom te sai na me adum boko na onim se ya wa haban wo ha obo no po na do to dan achi na pese won bi wa o sori anopa no akodun so aguso ahaban papa we die wo hu ya wa haban wo ho a ye de ye sa de yeah na say na no mutwa wo but no mo family planning any dey ka haban oteto mpoma edan we yan say abon kashire no na dey ato dan achi anopa bia sori ano akodun so aguso 3 days wo oba na na ba no 3 days eno ano no ongubi waka wo ahaban ahaban ye odua bema de bia na tuya wano na ori we for 7 days eno ano no oni oba eshi ase nkura onyensen bio Adia we di ani amoma ya hwehwe bi na
Man for that I you will be for me have a show. Better when you're bunny. Dinkao. And they are free to go. Okay. Enti Dr. Dawood no. Papa yi nedura watch rechre no. Ana nioma watch re yemui. Ono ane nsa so na Dawood ointment enamo a ebaye. Na Dawood ointment no ya bone nsamrane se fatwi na ebeko. Adehye ye nne mo nkomo nwie ye bebie phone lines no ama mo nso mo abamu bi after this conversation. Say what the Dawood 360 capsules and what yaba. Na ebi nso ni ho a ebia media me pese mewo. Na emom enye sensei. Enti ebia meye awie na ebia me de besa anam de beye bibia ema be ma ne hunsuo ni ntumi nyemme. Ahaban ho bebre. Ebi ho bebre. The only man haban no na onim. But the obi onim haban a we mu nyina ya ade nketenkete we e bonus on say me metra radio so nka ho asem. We me hu ne say nketenkete bi. Ene ya akere me no bi. Enye de. Enu say wo kire me a me mekire jataba. Mekire aposo. Kan ukura uhia mekire wo. Na ma kire obi a nso. Na mo de abo me ho ban. Enu uhia. Johnson no. Me free akomali. Obra me nyonso okwam. Wow. Ba bibia anye me. Enye magic. Haban ba akopese. Ma yehwe de wo keke de wo hu. Wada Roma sa Dawood 360 capsules ya wo de abai. Ointment ne ba ye sese ne amanfo ato agu so a wo no moto enya asem ketwa. Sa 360 we. Eya haban magic yi. Eye nua hini, enua bena anase ne de bai. Ena wo de yes sa 360 capsules. Wo bra ye fa haban bi adua bia na ko bia wo ne dwumadi edi no. We haban ka ho. Wow. Dua hini nka ho. Edubran ka ho. Diaba enka ho. Eya ahomanko ana me dey 360 capsules. Ahomanko anson 7. And wakabum dia 360 capsules. Enti Dawood 360 capsules no. Die pa na eya me eham ya me nkotobi. And now say me ba no mani agye abro so. Oh. Anopa opani bi na me wosunyan. Opani ni frame sa Dawood. Ehfa na wo. Na me say ja Pacho aden osi ma to wedro 360 ni bi na me say what obi dey ase no ano no. Osi da bi me pese me hu. Enti me bedru kumase ya na me friend no say o ma bedru kumase o. E na o say me nkyere no ba bi a me wo na onhia me. We na me kyere no. Me wo ho a no friend me say wa bedru na me tu me ka. Na me hia no a o say doctor. Die nti a me pese me hia no. Chia me de dikan e na me chia no. No say chia me de toso mienu. We chia me de toso mienu say me say obani adan. Osinya abotre ehwa na oto no botom oyi envelope eno de mame wow me de envelope na me de to me ka nim di osi unim de enti ama chia miensa na masa de envelope aka ho na me se da bi osi emfie miensa ni ode poma ena nante ni sisi sebi achia na sa since start years ano ontimi ene na yere nhia bio oh nti ore de why na adwin se wanya 64 emfie de osia 9 nti why na adwin se we no kra de bi a wadu no on page na kwan kra biu but ni sisi ni de ano na oti se ye ka Dawood 360 no e no soma ne ba e ba OTEC FM Asem Beba Dabi beto Dawood 360 capsules ni bi oso to mienu wow just last week o beto no Monday e no start se onom a besi sabri o se edu nra no onkura poma biu ha watene onu kura ye no o hwe ne pictures no na so hwe ono a na onkura poma na watene kama na eburu na adwin nti ase so wow na die nti na wohwehwe makiri akwan ne se osore anopa awmachi be 4 no osore se okodun so hwe se kwaku apedi agina so den hey emu aye din kura se kan no hey no papa we dro wow no na so we nyina no unima na unim because ahaban no nyame aboye e no wabo ahaban enti wo yare ahaban na o se ye de se ye ho yade e na maka ahoma nson de abomu nti se obi sisi pa ye ne ya na ne sisi na achia obi wa ade da fom a eden pa so obekoto okoto nso a sorry enso na eden onum Dawood 360 capsules no miensa no pa miensa nwumra every 3 days ekusi 7 days no obo nso okoto no asori on se enemu yade e de sisi yade ba sure koko e de sisi yade ba enti ansa na obetimi ya eden ehunu se misisi na me ya no ebetimi akwa na ntimi nko no e wo se hunu ne fare bai sure ne fare bai no ebi ni se bia koko na aye wo no sabe ukwa toilet na moja obi wa sabe so oja na se ya moja
etimi ba last no be can say you say me kwai say me to no entini na ho na pai enye pai na pai koko na nipa ne sa because o say moja ne timi ya na I to say brebo no no start say onya dawu 360 na anu ya just last week o start say onum no moja no hunu bio wow enti say wonum say duro na ebema wo sisi obetimi akwa aba 180 plus 180 say 360 enti say mpamu na wo sisi ya o ya untimi nkomma o yere nso ntimi mu nhia wa na wanum dawu 360 no ubenya 180 now yere nso anum 360 no no nso enya 180 nti ebema wo sisi emu ayemre sure ebeye flexible na akra prof aba ubu now yere hia ubu now yere hia 180 360 monya dawu 360 no obi wo ha na ne kotodwe eni ya rheumatism ya yare bia ya pa o kotodwe ne timi honhono ebi wo ha na ma ne nan aye titriti otnase kakra pa o se ananse acheme sasabro timi yesa na dure also no ye dawu 360 capsules no wonuma eno anu no wow pains na woti wo kotodwe nim se hono na ahono na ejai titiri na ya na eno so eko badme die hia mekese pa yesisie Entini sisi nadie wom se obia ne dwumadi a odi this is na odi yo e kan say da bi o si bushia me even sunkuleta yes mo Greek ka say there this akra ye beko home sure ya fu yem che dan de ye beko sunku later no say eba na say ubu na o yere shia ubu now you okay enti the wood 360 capsules no purely herbs ahoma ene ye de aye chemical bi anim enti wonuma yare na ama usisi ni ya o ya na wontim obi kura ntimi nante o ye ka sei obi hyedam because ni sisi ache na ama sabi ontimi kura nsoro fifiri ne mpa so obetimi asore age se osone edan num no awiawiya odan no ho saa no odan ya pada foforo unu ya areho enti so onya dawu 360 na ono miensa anopa miensa nwumre miensa anopa miensa nwumre a ebedu nanson no ni sisi na ontimi nante no na otimi nante wow onum se obi nante kakra okwa ha ne ha na wakoto no aso ne kotodwe obepene saa because ni sisi ne mu hihye no sisi eni obi wa emututu no normally na gonorrhea na tade saa de ne ba koko nso timi ma obi sisi mututu no but obi de ye burning sensation ni sisi mu hihye no se mako eno no syphilis na tade saa de ne ba nti onya dawu 360 na watu yare na se onuma yare na se betu no na saa de na firi ho me medical aka se ensase bema bia complain se ne bema wu me meti saa se na me bu afu because eyentini yakuma ena pompi moja de wura entini num ena ye bema no so no se entini no increase moja no increase 10 times more than the normal flow dia ena na wo se bema no page gina so na wuyi wakuma na ye pompi moja no enje na adwuma ye ade ntina ntini no ntimi mpega Emma Bema ni nyina so meaning say bribi asikwan no sure na bribi na asikwan no bibi ti say koko ena usisi na ya oya no ena ma eba ne sa nti we start num dawood 360 capsules na we ban say wa ko yi sa de na firi ho na usisi na ya oya no na ejai wi a afi moja no bedi na furu sa na ekọ na eba na Bema na gina so 180 me Bema wo ka kire me say wo Bema pagya kra na hwe wanim 90 degrees a onye ni ese ko 180 degrees yes Allah baby mo ti se kotokro no put me the kania senso ubu na o yire hia wo papa you come no hia wo 180 360 wo dina so 180 edina so ese kotokro o yire nso sisi atia so ebe ya na enye ju numbia na o yire nso numbi aduro we na onuma na o yire nso anumbi onum no nso anumbi 180 360 to avoid 90 degrees. Mayai number ye pese ye ne wo kasa ye benya awoso. Yo, number no ye 0244 88 64 37 0244 88
88 64 64 37 37 and 0201 0201 681 681 717 717 0201 0201 681 681 717 717. Mami money ejuma uda ya ye fe Mira me da se na esomo ye no na aka o ano de anyine ho mami aha dan a ya boso fefefe nyina eye donima sea complex ahunu se etoda enua ye de boya dan so no eta hunu anase mpo emuta kokko a eba sa na dan ne nyunu enti odi DSL alloying steel trusses enadia ye de go dan so aba edan bia utumi di go so elfo ena enwe na aten enti sa odi DSL alloying steel trusses yi egu dan so wia na odi donima NMK premium roofing sheets and chancing aboso aka ho oh na chese adwuma na NMK premium roofing sheets and chancing adonima dia ben ye o ma hodo ye wo NMK lawn span alloying and the governance IBR and NMK nails emupia so sa woni sika donima e ma otua ne kakran wenum ye latest producer donima dia ba abeka dada ne ho enti me nkɔ he kwasafo YF Johnson obenjiare anafre 0244 126625 and 0540 101 555 donima steel complex babia at the power F1 no na kwasi wen na magina ha chebe yesima aduasa ne a wompie den o se inside no so ojoso ena sinima aduasa mu ani ominia gonorrhea ena adidi ne mu ama fedie jonso kwa ho aye den na nemre so obi tena ho ema gonorrhea etete no ebra tete obi ka B2 meshine capsules ewo dwaso obi a wo candidiasis odepua obi ansansan gugu ne bema ana yade mu nyarewa bia no eye tete obi ka B2 mesha ene capsules ena ese obi e no ede ahoto bebre no enu achi no tete obi ka herbal center ede tete obi ka garlic bitters and capsules ede so ne to diabetes ase high blood pressure asthma will be a sebinalum ewon kakakra menstrual pains and honam yaw titi obika garlic bitters and capsules and you do American for the amount o petit obika B2 mesha and titi obika garlic bitters and capsules edodo atwa for ni che KNG herba ewo mrum Fedimens herba Danny herba Colinac herba and a healing herba ewa Chemfo new market smart herba wo boase and a Jodas mas ewa konongo owusko bi enso won kokko and afre 0243 975 628 0243 975 628 Titi Wabika Herbal Center enu papa fienu. Debiara Dani akwenya ewo homa ye de boaboa ye ho emadachi ene se obema wabofra sha kindergarten ase ne bra no pepepe ama wanya dachi pa we die entwintwe hu na ase ehunim na ye ntwa akwada bia nso nja ma wabofra no sha kindergarten ase ebra wanya mfie 9 ama wanya dachi pa eho na omodaye so ehya ase ma ye ntwa akwada bia nya fa wo ba wanya mfie 9 ana mofro wo nipadua sintobi eko kindergarten zisia no munya omodachi pa enkai boyi mo de bra ye Ministry of Education Ghana Education Service no amabuafo UNICEF ni USAID kaho. My dear, yes, sweetie. And then mammy misaw. Obisa bibi. Minim so do me pa. Me do papa me na da. Na wo hwe me suban pa na me nkwan de na me nkomo de. Ni nyina wom. Na so de di ka pa yo be de. Ya wo di mona soap ani mona cream. Esiesia ma ya fefa na hana. Me da say. Na mama bi de mo hwe suban ansa o. Dabi me de me hwe skin ya fa ansa. Ansa kwa ba be hwe suban. Ene what can you say there? Many mona soap ani mona cream na ebe wu. Said the mona soap timi skin rashes in your crop na eyi pampan fi nipa ho na mona cream timi sa propro ne ho a e ma chimi fu brom e ma skin aya nwensen esa ye bokọ sa bofra de no oh do se de menye ja me ho ba bi e wo se be di mona cream siesie no me di be siesie hey mona soap and mona cream na ne bon so nya de na busu yi de ene ahofe no mema na busu ama wo ala me so ma don sa omafo here mona soap and mona cream enfre agbeve herbal center 020-813-0790 and 024-6595-256. FD Ashusha sa ejedi enkrato yi mu agye atomu se eye. Oh dear. Asuo atware okwan ama okwan atware asuo. Afai ne ehunu panini wankasa wa bibiduro ayaresem. Wone wonkasa ato afa ho. Wona wonkasa mu abuo. Enwodwo yade, adwenemu haw, hepatitis B, koko, sisi yade, ene
adeɛ nkae bi ɛtɛ sɛ nyinaa no woduru Ba Herbal Center so ya ɛyɛ ade ketewa bi ɛde ma no woduru hɔ a wɔn fidie huntahunu abrane ya wɔde kyerɛ baabi a mfomsoɔ no ɛwɔ na wɔde ahaban yi saa nkonyaa no ma anigyeɛ ɛne asomdue ɛtumi aba Mira ɛna wo ka ne ti asa no na no madamfo afiamanu anya nkwanhyia no ɛhɔ ɛne yɛde no kɔɔyɛ na ne nkasa mu abusai pen na wɔkɔɔ ne yankyere ɛne yantwe wɔde ahaban ɛna ɛtoo soɔ Ba Herbal Center ɛwɔ Kumase Atonso Agogo Hospital na akyi hɔ pɛɛ ubusa akrakra na ɔbɛkyerɛw frɛ wɔn number no ɛwɔ 0244083482 ana 02725000012 akyɛmfo ba wɔnim fam ankasa ahaban kasa a wɔte no abebuo mu OTEC 102.9 FM. Right. Yakoya yaba ahaya 102.9 FM OTEC. Ena efidie no eda utie. Na enkomo ye boy adofo asan kwetwetwe nsam foforo ede aba. Krachia enipa bi akoto ahye ne so. Na wonum aye ni duka ama ne se. Poti ya mienu na ewom no a. Memfa nse se wonya ne yere kura na sabi wone ne da ko betumye kisi ama na yede de no o ma bu na tutu no ti sese no se one ne yere kura ehia na oba no efe na no a odne techere ma fa soro ho ayihwe nothing dey there enna yete se mrantie bi aba OTEC FM ha bozi prefidie no bra wanim ha akwa aba ho te say mpacho me ho san bra wanim bio na yentie die ntia enipa wa ha no be ye nipa nsia na ewo studio ha enkomo a ye die enipa nsia ebi ginagina ho na ebi tete ho fahin na owa de na de mba ha de kan bacho de ba ne se bra ya asmato no ya damfo no ye ni nyina ne twikia entina zena se o se on hyede hu adwuma no so na oton car no edukoto taxi eti yadamfo ba kun so no so 30 program no pa okay eti o ye ne tie station on nyina yeti wonum ne yeti se ase obi kasa na bra ba ko ye se kasa idi ase salasa eti yeti ti wona ase edi etinye frɛ no amfa na ye se ne ebetu ana mo ne aba ne aba be se ye wono ampa enu ntina mo ayede ba mo ba ye so ayi wono a ye ba ye so ya be hu se wono a ono na mrantie na ye ne sa no ai ama mo bu afu ana okrepa de se kase ebunfu ya na ebo because ya damfo pa no bibia ba bia na we your company fo aye no mo station oni bi entini e beto se ase we na to no na high pa se kase high ya na ebo boys no so mo bone pa wo mo bono o collapse kura o collapse kura se ne se no esoro ni nyina adwiragu atutu mi mum pa dia ka me de ka medical bo mu duansa ka be den ka me bo duansa me bo mu dua boys na wi ne tramo boys de so mo mfadua o se ne de o mo ma me no papa ho o ma me no papa mu ho ene o mo busuafo ho so enti se o bo mu dua anye bia akora no benya panyimu bia na ase bia o mu bia obi ba be soso ama o mu ma ya adwen bi se ne mo betai mo nyonko na chine mo akopɛ boys na dufu mo bia credit se ye twen ne ahwede police for obey good se hwe na se bia ya nya idia ho de se ko kiafo ne nso bɛkɔ ho credit because ye doso kiafo ne nso bɛkɔ ho endu private ye be 40 kiafo no ai ene o station o kro from total on be 40 ye doso ne ho ye betimi akɔ mo be storm ho no credit e ba ko no antine no pa so kan obi ntine bai opanyi senka e bia mu nipa 40 nyina ma storm ho after say bia mo hu say police for enya boys ne nche wo ma botai be nam the best storm ho ampa cho anamo a ibetu ni se ke be ko police station ho na ka cho mu se yenua no enko wuya enko ma hwera de ya hwera de pa enti se onwuye na ote ase de anamo bia yeso mutu no mo chi enkrofo no ne kwan a yeso mo de mfa so no emra kwan so no mo fo mfa so because ono de onim se akra no e na nka oboa no ama ne nsa aka ne sika na akowie se ya ese police because Ghana police at times sa na ema no BBC se ya ase ukoye na no mbetu ho anamo but who free wa omfa ho bim because they say o ma plan no yenua no they say because across some more
asesa ho asesa pa sɛ na munim so ɔkasa sɛ na asesa asesa kra eti sɛ ɛba sɛ we na ɛkɔfa mintim ho ase eba ɔman bi so no ko ɔman bi a esise no ɔno so ɔma ha ɔba akɔfa ne squad go yɛ ɔba crow from sɛ yɛ careful kra yɛ 40 a ɛnyɛ 40 ne ɛbɛkɔ go so yɛ so yɛ wɔ nkrɔfo a crow from wɔn so wɔ ɛyɛ tutrafo pa yɛ so yɛ bɛfo makan ho ne do makɔ bet esan sɛ ɔde akɔda police phone ti yɛ twɛn ahwɛ sɛ police fo betu ho anamɔ ti yɛ hwɛ na anamɔ ntuo no still ano yɛhu so a yesu yɛ behu ɛkwan a yɛbɛfa so ha abadwafo nso bɛbam na yahwɛ ensɛm a wɔnom nso bɛka ɛde afa ho na mekamfo capital J Heba ointment nso ɛde ama mo na capital J Heba ointment wo a wutie mi a sɛbe honam wani nsansan yi bi wɔ so wa wutie mi a wadwumaden nti ya wo nipadua mu ya wo ya koko haw oba sɛbe ensuo bi gu enkabɔne wom enye per capital J Heba ointment bi na fa kwaha ka se kwaha watemase pebi na fa boho ebe ye ho adwuma wa yemtim wo so de pa sa wa na fa dobro na piamonko enya patri toma ayemtim ni befri ho obi wo ho ana ne yefunu ye ne ya tinku bi na fa sra wo yem keke wa wo ba ho ayehye wo panyini ankasa wo ho ayehye no fa capital J Heba ointment fa sra obi wo ho a wote wo se mi nipadua mu ayem tititi anansi acheme anansi nso ntumi nchi nipa ntentan woto ntentan na che wa na asa de fa capital J Heba ointment bi fa twitwi efinu esisi ntinim wo no ekwan bedam na mogya na tumi adi afurusane se wokɔ bekwai asante bekwai lorry station ho a ofa atabempa owo ho ɛna woba Kumase Ashtown a St. Anne's Junction ne so Mr. J Drugstore ubenya bi wo ho okɔ agyeso a KBN Heba Shop ɛwɔ adwusu dwom abrosan ne so ɛna Juliponia Pharmacy ɛwɔ Tech Mama ɛwɔ Atonsu S-Line odia ba bi eto no bi awuram na kasa wo pe capital J Heba ointment ente sa afre papa no ɛwɔ 0243 962274 0243 962274 unya fresa ahoma we ya yabeje oso aboaje wa Heba clinic nso ɛwɔ Askoremampon Asabi yabe Pentecost asore dano Asabi hono yabe Pentecost asore dano na obi wo hono mo a ne sua wo su ene se onyawo enti da ne ye complain no memfa nye su fabra aboaje wa obi wo ho a ne de ye fabrod oba edawyem obi nso akote enamu yade bi eno nso ye yade bone obi de ye hypertension obi de ye asichire yade prostate mu haw yi bi no anya aboaje wa Heba clinic ena so tutu anamo ba ye beboa wo 0277 765696 yenso ye number eno no opanyini se wakoma to yam wanya support pa ovema ba ho obemu omo kwan se wan hyeda hu bibia so a obemu omo nso asto mo akopɛ boys no OTEC 102.9 FM osre ana wosenda tutu ntungu kwa entungu kwa se si omo so kasa asesa wa hu so kasa asesa mpa kasa asesa ho ya na areho eto de bi eye eto de bi nso enye o kasa na asesa mpa hu se wo se na tutu sa na egu no wa wo ho ye wo sen pacho na nyame ye kura se die na wote e wo nipadua mu didi kura me bre udidi a wo bre aduane ben pa na apɛ ope fufuo adwene nkwan wopɛ apɔnkye nso enti sɛsi a wonya apɔnkye a wobɛtumi awe sɛsi pa de ɛbɛde ɛyɛ wuti yɛ ɔya sɛ ba force na o yɛtie tia wa ma aseɛ tutu a wohwɛ ayi wɔn nan a na sɛ twɛdeɛ no wɔn de bɔ wo senso saa no ne mintimi nkyɛ sɛ miti toy de mintimi nkyɛ wa wo se soro no na yɛ mra na de ba sɛ ɛne ha me na nyame yɛ de
na hoɔden wɔ mu Asem Beba Dabi. wokɔ yɛ a wo yere hu yɛ no ɔka adeɛ hu sɛ wo sene dwiri saa no okay ɔbaa deɛ bɛtena ase mpanyimfo amba nso yɛda mo ase wate god bless you ɔmo te ɔmo nso yɛ kia track foɔ ɔmo nso abadwafoɔ ɔmo wɔ kuro from ɛna ɔmo nso ɔmo nua ɔmo ne netwi kia track no na kia na ɔmo twie no sese deɛ wei no entwi kia track bio ɛna ɔmo te na ɔmo sɛ akwa yi oni nti ɔmo ba ɔmo bɛhwɛ yɛ akwa na ɔmo nso ani abere sɛ asɛm ne wɔ posifoɔ hɔ ntu deɛ yɛnya infama posifoɔ no but sɛdeɛ posi asɛm ba foforɔ sɛ na bi ano ɔhye ɔmo anhu hwee deɛ a sɛ yɛka tuturafo a ɛnyɛ krapa nko ne bi wɔ kurofurumfoɔ nso atuturafoɔ wɔ hɔ paa ɔmo nso bɛsoa wɔ ɔmo ho kia no maako 40 na ɔmo nyinaa nso akɔ krapa hɔ ɛne boys ne deɛ yɛbɛsi ne bɛsi atɛntobo aseɛ ne hia yɛma polisifoɔ nyɛ wɔ ne adwuma ɔba adeɛ yo wakra me da se we kyerɛ sɛ avi ne tramɔ ne de asɛm bɛba wo we kyerɛ sɛ to aso firi hɔ ha we kyerɛ sɛ Krobea Asante kotoko kasa o kan sɛ ada abo bi yɛm bɛpa ɛne ebehu sɛ abo bi ti abo bi yɛm so hono ɔn sɛ si a wo ho owura yi ɛmɛɛmɛ yɛ ba ɔn sɛ still wɔn gusu kura ɔmo ba wo papa ba ko obegyina wo ho no so wo hono wa bo papa wotim sɛ agra wabɔsene owura yi ɔno so wɔkyitaafoɔ papa ɔwɔ kyitaafoɔ nana yɛnhwɛ sɛ enipa a obi si wawia na adeɛ ɛna ɔno bɛbusa wo ɔbaa wɔn to twɛdeɛ aba nkuta no etuo nkuta no ɛyɛ dɛn ɛna mokɔbo no enisa mo deɛ mo agye ade nam ano bɛyɛ de nam mfa ma no koraa ne sɛ ɔbɛkɔ ne baabi a ɛbura mokɔbo owura oyi no ne buro no ase ne sɛ esan sɛ netra mo ne wi a ɛnɛ nkwadaa nketenkete ayɛ ɔmo adwe sɛ ɔmbɛyɛ nti no sɛ nipa gyina hɔ koraa ɔmo fa ne sɛ odwan ɔmo fa ne sɛ akokɔ so wɔn wɔn fa ne sɛ odwan anaasɛ akokɔ enti ewiase a yɛwɔ yi no adeɛ bi a woyɛ bi a wode aba ɛbɔ wo yɔnko no sese wɔn ho sɛ ntika me na yɛde bɔ me a nka bɛyɛ me dɛ adeɛ baako nana akorɔmfoɔ wɔn gyina so ɛyɛ ne sɛ ɛba sɛ wode korɔ no ne to wɔn so na sɛ wɔn anaafa o sɛ wɔn anyere wɔn ho amoro mo anaa wɔn anya biribi a asɛm bɛto wɔn nti no sei no ɛnaano yɛ aha sei ahemboboa no ha tramɔfoɔ yɛ kuo yi akoa bi boy bi kwa na ne phone wɔn gye yɛ meduru hɔ nom na akoa baako kotokoto ka akyi sɛnea wɔyɛ sɛ wɔn na phone ne kuta no ɛhɔ ano atwa kwa ne mawura wɔn bɛsi hɔ guy baako twam ɛna wɔkɔɔ yɛ sɛ wɔkɔ ka kyerɛ ne na wafa kwa magye akwa ne phone fɔm sɛ wo obi agye obi phone a wo na ba bɛgye ama no ɛna wodi akoa no na no dwom nkɔɔ no so kɔ akɔgye ne deɛ nti mɛsra polisifoɔ no ɔmo ma ne nso yɛ ya fi sɛ dɔmɔ yɛ hu wɔn ha ne yi nana so ɔmo so duru krapa hɔ a ekuro na ni bɛdane meda ase ampafo yeah Krobea entity a yɛ ka no wɔn mu nyinaa na efifie o ɛyɛ efie entity a yɛde ma yɛ ma ɛno na de saa nneɛma wɔ nyinaa ba akosi deɛ nkanasɛm akosi deɛ saa na ɔteɛ akosi deɛ wɔn mu adeɛ saa o wɔde wɔn mu adeɛ ne maame dako no atwe sekan na ɔtwitwa wo papa no atwe sekan na ɔtwitwa wo ɛnɛ boys at the age of 17 and 15 ɔbɔ maame mu o ebinom buo maame papa ebi buo maame no papa nyinaa ɔmo mu hwee na me de bia me ka asɛm wɔ sɛ yɛte wiase a yɛtie yi sansɛmfo bi sɛ yɛnti ɛsɛ akora nyɛ because me ne papa wɔ yɛ a me mfa nkyɛ wo me mfa nkyɛ hɛ me yɛ ma tɛ sɛ busuanum deɛ me yɛ ma atie sɛ busuanum ɛhɔ Krobea eduma bi na sɛ yɛse tio wɔn pusu opusu nyaka eduma bi no wɔn pusu ho wɔn ma bibi ensi efie bi mu a obi hu sɛ oni abre eduma bi a ɛsɛ sɛ bibi si na bibi si a ɛna hɔ na sɛ akɔsi si yɛ ka kyerɛ o hwɛ obi pɛ ne mu obi sɛ na adɔsɛ na mewura kura hɔ sɛ obetuma wi apɔnkye ɔntimi nwe Potia on netu. Besi ni ho. But it is nkwa. Na wo de wo no wakɔtena school mo. Wo bi papa o. Wo bi kunu o. Wo papa ti se papa wei. Wo ofa bi o ti se wei. Wo nua bi o ti se wei. Ne se bi ese umwa dia. Ne sa.
dia ne sa the use of weed and tramol eno nem se fifie eye fie tetiye suban ne ye maame nom ye nuanom ne tetiye ma no sa na wa des no enye ne ka maame bia e ka prosper ko ba ho ne no kono a be fra prosper me ba kwa me de say ya no tie akwasi munya na monchi na so eno na we good parent ose maame no o ma yomani papa o ma yomani obi fa no to ngoda oh e kwanye ka me fa so so munyina mo no tutu bia matutu munyina mo no matutu na me say eye me yese wa nya sena ma se ka unya sene ba ebre me kwa me mpofo I swear heaven come me feel for nyina se tutu I'm telling you today you have some powers I don't know media oh you say be make kan to to be a why have you say oh no e ba hodin a me hodin okay ba hodin a me hodin okay you susu asem na make kan we won't back ba opera me ube kwame okay enti obi anya study ahoden eno wo ka ahoden ho asem right enti wei eye na me ya na me kan teteye ho asem kwan ben ye fa so teteye ma our information scratch say enkwala na eye sa papa yi sei no enkwala ye papa yi sei no ba ko papa ye sofo ye tete no enti se wo ye papa krapa hotel junction ba na e woka ifri kumase ba na e wo sa akwa ne ho no na se wo baka ho bi eno wate se omukọ yes a papa ya wote ya say ya asem ne wa adwusu police station fa oba no fa kwa adwusu police station na police fo nche no ana wo ya wadwe so obema na dwane na sa amrantie yi a ye hu won wa hai dey say ne kro from versus krapa de besinye but nyame nso sa no boys no mo fa mo homra na papa na mo bo no tutu ne se no se wo wodom wapati fie ho edu fi se boys wey e kogura fie de nyame amfafie na police fo mpiem tema o ma me ko mu ngu no enti ya ba activate phone lines no ama adofo mo nso mo abam bia ba beka bi say the use of tramadol and the use of weed ama ye mano say wono mo asay hwe wa wo ba wo fie okaza now say lie by neko your betia ne chestosis guy name ni ade na no mo de na mo we for ne tramol for no na wo kọ kanasem media wo ya me mfa me nsanko metwitwao obetwitwa nso ampa because wo num weed no num tramol no a wa ye hamo high ti ba bi on nam kura no won fa nani ehu ti okaso obetu si obetu obebo ti obebo na ga sa akronfo ekoro abiri kwa so boni pati om de o mani kan wi ne tramol ne nioma ankofo ne fa no ebi nie na boys no sa area ho no ya besra dwoso aposifo so o mani nko hotel junction kwan ye kon left and right nyina no o mani nko ho because nipa binum wo sa area sa boys a edu anadwo om behwe lungu no mu din samfo e wo sa area ho DJ as a relator down aba homane so ma activate me phone lines no 0244 211 772 03220 20356 and 03220 00448 ye faka krebi DJ Nana Krobea Yaw Asante Mami ntio na baby a wi ne tramo de Ghana e kona no ohye yo ene me duaduru ofen so kokote na manya akwanya we dia Mr. Baby oni na kora akozu omo wo mpanyi omo biem me maami antili dia so ne papa ofe omo so ofen so adeja okay omo so biem mutio na kakra mesre adofo ne amanfo ne se so mu na no makora ya omo nto na bo ne bia no ofiri duduom se mini e wo kasa nyina obafro to aba ne sinyimu as a taxi driver better way you see some patch or beko. Etimi anom amomane saa enkoda boni we mu. Wo mu asem we epuma sibre. No man we ni ya dabi e di Asem Beba na me mamo pia o. Okay, pia on so da se. Wate. Why would you know how did the son akase free hen? Aja Krobea. Yeah. Edike mpabo papa paura mamintio. Ah, kono station.
It's a wama. Okay. A Krobea, and some of your can it's say, young man, Yamia to a young man. What yes, and Kwana woman a down woman. In the Sra woman, you dear Francis say, a clock on the warfare, the so procuro. Name and money quite chilly. It's say, and the tell with the man Kulano Fino, a Jacobia and the Agony. Then you have the top of was walking the told you. Okay. Back pass, Mammy to you. Mammy meet you. Good afternoon. Afternoon. Mr. Jacob, I told you, young mom who tell woman and saying, we talk about say, I never down someone. You need that. Okay. Palama say, young Cassa. Oh. That's how come, man. I say, me buy your two tell you. Sure. I never slow your no pay. Says here, Palama, yani now, Adibia by a friend here, is a friend, Shisha. Tio Mano. Okay, Yadamwa say, Majua. Shisha, no what to be done now. Minimum the cry. Near Waho, a good one, a Waho, Mamintio. Akra, Mammy didn't come on Mary up. Congratulations, so am I Babe, my wife. Wow. Okay, congratulations, Mariam. My auntie. Mammy Kai, some of the family point after question, they're about 2 o'clock. I ain't before junction. Why? Okay, Bebaho, Mia Bebaho. I never want to say. And they used to the tramon and this and your man air cost because young penny. I said, more what's now parliament hall. And then one sometimes you form would be a mean. I want to make the young facade your way. So I said, fast with the member, my can't see our phone. And Krobea say, a bit of flower for Hannah won Bob and some will catch out to no question now. Or what's not to tell who cried your trust, your class snacker. So the Abanya now the Canada. Yes, I'm why I cry my crown. Miss Weda say, why would you not have Mamma for Chatwo? Your frost and I can say free hay. Because your friend for them, Mr. Nana, Mamma you for ya. Because the donor, our phone, our food, one buy again our cocoa car, but see the Nenebano, the bunny, your sister. Our phone. And two said, dear, you bet me a ya, sad, and you bet me a free hole. What a police phone to sit in a boy, Peter Mammy Boha, with me, Tiana, said, no, maybe I'm buying or cocoa car, a very action. Okay, Mate. Madame was say, na a toddy be a ye, a toddy be so a ye. Opinion could say, what a could say. Na, your best re, say, Joshua police for the ye Jimudi. And ye nim say, a bunny say, you know. I just saw a police for mobile year juma. And when you ya munya juma, mumma when you marry. Na yen samra metna ha, and some more basso, and now juma pa, moyenti. I just saw police. Yenim say, and when you ya mobile press uncle fui, na match won, ama and munyam shano, mwanka sanso, monsa atka. Okay. Yadi juma diane bury ye, yadi siya. Na, Ote wabad ya chiame, ote nenka. Na a grandpa for sote nenka. Jataba, apostle, and afe Grace Boating. On which she shared you mediano, Emma, made the best sumoy. Afe Cynthia, and so ete chribi. Yes, sorry, so ama doctor, and so Eddie Gabrim Abba Abesum. Yoba Yaniso be Murphy, dear another ya. Free say ya wanepa. Udin the junior, oya electrician, ewo bosore junior, ewiabre mechia one onyonkono. Rastaman, Ras, mechia munyina, Ras quiz. God bless you.